emri bi be 2 years back na je se niema nye kura wo PBC fa abanda dan mo tam na niema nye enti ma PBC staff ye sorry agitate to the government but we mi ayen ena ye kai no so samne no na ye president yo wo so sisi na omo opposition but assembly to nasum ema oye se oba power obehwe se PBC no obeba be odi beba be gina ho so obesa a mama correct okay but go so good no sisi oba ye no wodi ni bo so 6 months yes wodi ni bo so ama na ewo ho a see 6 months won't wodi ni bo so okay ebia oguso a ototo ne ma na de mo hwehwe nyina wa ya amamo good wodi ni bo so to the extent say first no na aban dada na no ho no based on our agitation ni nyina no na ontie yai but aban we bae no yesufre wetie yesufre ama wa appointing new managing director and any 2 deputies that is new management honso na staff no eno ye one of our grievances na ye hwehwe enti wadi nkan ababa be ye eno e de amayen ama wodi new managing director and any 2 deputies aba enti ye hu ni say once odi mpanifo aba say omo meda adwuma na no di aka kire bia ye kan ye bia no so omo so odi omo ba ye no mpanifo no odi omo ba ye no mpanifo no so esho a kire ye say omo betimi aye adwuma no enti omo guso a omo toto ne ma ama se me no kasa kra no auditors ewo PBC a omo audit PBC efa eniema bonia abanda da no tam no ye management dada no eyegu ho ti se mo management ni nyina o ma clear obia ya clear o mu nyina nipa me nsa ye do no mo ho dada no aban we ban wa clear o mu nyina wodi afi we ya Nyakopon ya doma the president of the land John Dramani Mahama watimi adiri bo se all revamp PBC no ye ba market no ye beto koku afi we no ube hu tonager Ghana ye beto afri akuafo afi we wodi market you see a difference beba koko tonager ni mo Ghana ha they say more that assurance afi the ambassador ato opening after 2 years no mo be saba back to the ya bakura wie kura president Mahama wa ye na adwe say e bo hye bia o de hye Ghana for no be di so na we ka bi nchiro ebra ye be ye election 2024 among the contestants or contested election nyina no president Mahama kwa na hye PBC bo say oba be di na me na dom na otim be di akonwa na ekwan bia so oba revamp PBC na o ma adwuma ye for yo PBC mu na areho ne ohia ne anim guase akekere ye na enya sika to bia ne ma yere no ye manie no obesam ye de munyam fro asa abre ye bio oba ye no wodi ne bo hye so wa pampanifu a amaka bi chiro panifo no maba no omba ye 3 months ni obi anya katuada the world market price no obema amu akua for 70% and na wa address no this week he say ye jam ya doma August ya besim ya next month e be san bie koko new season e be to koko and based on the market price no world market price no obema akua for no mu 70% e ya niji sempa e niji sema Ghana akua for e ma obi a young person bi odisa so obedua koko if you say first na etoton koko na faso ni nyina no na abanda dal for nyana mo fa ba we de wa biem say faso ni nyina anko akua for no na young ones no itimi go to agric sector no mu bia koko ni bi efa ma oman no enti ye bo president Mahama baso pa wo sa akonya na odi ma Ghana enti say eti president Mahama de ye bo na baso pa say empanifo na ne ye mpe omo a ye ka kire no oba ya wasesan ade foforo no so aba no ye hu se omo na betimi aye adwuma no I see mama hu science ye hu science no good man de sese no e begira ne na so den ye mfa ni agoro okay enti mpanifo aba no yeso ye de ahoɔden ni enim de ye betawo machi pa new management abai di o maba ye da o mase ne nhyehyɛ pa omo eguso omo toto
na mahyɛ menya mafa saa akonya wei so ahyɛ pbc staffs nyinaa so ɛbɔ sɛ nyame adom yɛagye nkwa no waba sɛdeɛ mempanyimfoɔ adi kae aka agyenkwa no ne mampani ɔmampanyin John Dramani Mahama waba na ɔbae so a pbc titiriw ana ɔbaeɛ ba ɔba Ghanafoɔ nyinaa baba pbc titiriw sɛ John ɔha pbc staff afa mu no ho mabrɛ sɛ yɛka sɛ yɛka ne ha mabrɛ yɛbɛteki oh the whole day kora ntimi mfa nka nwie mabrɛ yɛabrɛ papa mabrɛ na sɛ John asɛ meka nyinaa koraa no nisu ataataa mea metumi ho ɛbɛyɛ yɛnnuanom a dabe sɛ ɔmo yerenom ɛne ɔmo ma adwane agya wɔ mu a ɛna ɔmo nhunu baabi a ɔmo yere no ɔmo ma wɔ no meka kyerɛ hɔ a ɛbɛyɛ nwanwa yɛabrɛ papa na mede deɛ menim no sɛ aban sɛ yɛtɔ ɔbama no wosuae a wosuae sɛ wobɔ ɔman no ɛne agyapadeɛ nyinaa ho yɛ dɛ ɛbae yɛka sɛ ɔman no asɛse a ɛne hɔ amo ɛne temamufoɔ no na ade nti na ɔmampanyina to ɔbama wɔ na woyi w'ani ɛma Ghanafoɔ binom na wohwɛ binom ɛba sɛ woanyɛ fɛ ɛdeɛ deɛ ɛka nyinaa ne sɛ ɔmampanyin John Dramani Mahama sɛ wote sɛ akokɔ ni bɔ kokoro kɔ a na yɛ pbc staff nyinaa na yɛda no ase na aseda no na yes asɛ moma aseda no aba ntɛm o sɛ John momma biribi nsi ansa Sir John. anaa science no pɛ na ma mo hope sɛ John science na aba no pɛ na ma mo hope ana meba sɛ Bakyɛ wode John ma- na wanyini yɛni bakyɛ anidasoɔ koraa sɛ saa berɛ nka yɛwɔ hen sɛ si yɛgyina hɔ sɛ pbc wɔkɛse no saa berɛ nka yɛwɔ hen na wo ne hwan koraa sɛ wobɛbɛtena radio station so aka sɛ woka pbc asɛm wo ne hwan wofiri ha kɔɔ yɛma wo ntade hyen